Yema obi biara akwaba eba Asante Heritage TV ewo YouTube. Medin ede eduse. Mefa Asante Heritage TV efidi kesiye so na mabawra menhye efikesiem na mehira de otikuru ene krari ene bra nwoma so na asid tu abibio kuntun kantan boho santemai rua. One nana kunadu yadom nche na Asante hema futababa Asanteman ene Ghana man enkamfo nyina enomano na mafa afidikesi so de nchia soronko ama me maame nana abena chirewa mechire na Asankareman hema one nananom atena nkonwa ewo Asankareman mu enyina na mafa afidikesi so de nchia soronko ama nana ya osupani abibio na yaw osupanyin abibio mechire kwabere wawase ehene ono aso eneye otumfo echem ehene mede enchia sonko bema na ebru mema miremfi na abafo kwakwa mo atene na de ache hene ono aso na ye otumfo ache ampanyi oni ne nuanom na mensa bonsu na akase hene ene na kwabena inti na abodom hene mede enchia sonko befa Asante TV efiri kesi so ama sa ehemfuya eburu enche bia ena DVLA panyini a President Mahama ayino aba Asanteman temu sabi ebru sabenya do kromu ha oba ewose ode ho ekochie yewura na okoda ho adi achie yewura ono nso efa so pepepepepepe ekọ menhye fikasiem ekoda ne ho adi one nimpanimfo a wona so ye a woni onomu edi djuma ewo DVLA meche DVLA na meche wonomu a eye road wealthy ehwe insurance so number plate ene car ho enuoma eso mo ma license ene enuoma no omo panyini a President John Dramani Mahama eyi na ba Asanteman mu ha ede ne ho ekokyere yewura ede na pamfo no bi so a wone wono mu ebedi djuma ewo ne asoye ho no okọ dane won ho adi achie yewura na omo eda won ho adi ewieye no ensantrofo hia no eye Mr Jerry okansem bi odinsem bi atu edwa amana beye enchiniahyew a amanfo etwe no sere ne abasa yenkotie ensem a eye DVL panyini a ya paw na ba Asanteman temu ha no okaye na yemfa anu yie ni bi emla yemechechire ensemu kakra enkyere yenuanom asabi ebru sabenya do omotwene sene abehye yenkohwe asemu a okaye no okay nti the mekra tractor ni se yabechia ye papai ye hu Asanteman mu ha amanfo bebre ade ne sticker abobo omoka ho in fact ohene akasa so aka ye be stress se wonye ohene anase enye menhia ka ye be stress ma amanfo mfa otumfo eni menhia sticker emfa mbo moka ho sa sticker no de boka no a eno nche se eni se oye road ready anase eni se oye insurance nti ye be stress eni se omunye ahemfo anase ohene anase enye menhia cars no ye be hwem se ohene sticker no mo de abo moka ho ni di mo a mo hwe no munyi na afen so won hwe se o me renew mo road ready ni o insurance no mo renew mo license so that's it. Ensema DVL panyini kaye ena yakohwe aban na yepese DVL panyini o clarify enyoma bi di maye o se obi a ode yewura sticker abone car ho obi a ode manhia symbol bi abone car ho onyi anase ni kwase ode tale ho manhia stickers yewura stickers edoso ye pese oye emphatic ye obi wo hono ma oye traditional council member oye traditional council staff ye wo omo stickers wo ye obi nso a ode krobo che ode yewura mfonyini ode Asanteman flag aye bibi abone car ne ho most of san pay nyina no obi atwa insurance obiara atwa ni road worthy na Asanteman som ne bo na hu hia ne ntina ode yewura mfonyini ata ne car ho
Enunti ena MTTU for ho omo cheke road worthy any insurance no. Enche bia ena amanfo bi a omo ya asantefo omo US omo ma me top flag any stickers ekoma omo e US. Enti yesre on clarify no mama ye ye do Asante ye do sikadwa enti obia wo ho no ma opese ne bibi Asanteman bibi bo ho eno nkyere se ontwane road worthy ontwane insurance ti so obi e de Asanteman flag Asanteman sticker abone car ho no ontwane insurance MTTU for be kye no MTTU for nti na omugina kwaso no ena eno so en warranty obi se Asanteman bo Asanteman na se yewura sticker bo car ho nti entwa road worthy mentwa insurance nti yesrem Mr. Jeffrey onye specific anase MTT for omadwumadie baako enie sa Asanteman bibi bo ka ahunti no eni kwase utwa road worthy na yewura ne cars kura no utwa road worthy yewura the cars utwa road worthy cha insurance yewura the cars AS1 AS2 dia bande ni nyina utwa road worthy cha insurance yewura kura utwa na enye se bebru santini a odi yewura flag ana ni sticker ebebo ho ena ebeye bibi yesre edi edu esikadwa yesum yewura yesre ena ye yakono ya nwaho a ti na yato edi abon yato edi abon obi a otwika a Asanteman bibi bon bia no twa road worthy because when him say MTT for chu okwaso a ombe chew e de wo akogina emra no police for ebe chew yesre yesum yewura nti Asanteman flag Asanteman stickers e boye ho a boni bia ni ho e twa road worthy twa ye insurance e da wase